One red bank no, then call for the most set it is Akosua say when you wine. That room by you know on the board or nabon now, so I poison. Ah, after 3 years, Nick Kruber signed it. Whoa, what time did he? Ah, oh, what time did he? Anna, who had never to your mamma Akosua say when Yamakadem? Hey. Huh? Wow, so by a chaplain, you started 10 minutes in when you got 20 minutes and I missed that second. It's a fair no about Baba and what Shama before. No about like you, so another love, Sana Mokan. Aha, what like Yama near Queen, you wash Shama before. And to appear one day, I was saying, Mamma Akosua Serwaa, who did not tell I'm a water the dear mono. Mamma, when Yama to form, and I'm a winning queen in the court. I would dinner emblem. You are wasting your time. You can't see the good yes. Yet can't other power. At the end of the day, you could assign it. And then Mamma, no man was with that will do from her. Not yet December nation. Mamma, no man was with that no. And there were peer problem about program as here. Why is she? And Mamma Akosua Serwaa, who your program would grass here. Assassin, chance the president about. And maybe president no. And man when yamuno. And man in I when yamuno. I am Mamma Akosua Serwaa no. And man when shira. I watch for example, Papa Paya about Pastor Brandon was what's now what he has a man. Shoot my pack. What to be the third good the Achimani Kupeja. Now to be canon what to and founded the Namuno. You couldn't any monyam, you couldn't shanty or many yow. Sama Nana, Yamiashi said when Yamwa, we are sitting ever who now shall see a bum. I may not be better than the paper. Mamma Akosua Serwaa that group that we are awful. Or see Mamma that group at Otiasano. Mamma Akosua Serwaa sacrificing in the one yam the tally yet. I'm also come or Tony the uncle Mamma Minister, and Mamma saw a German in the gun and the baby. And Mamma didn't see I can say, and see Diana. Hello, Diana. You are not coming from Mamma Minister. I'll be out to me some Mamma Minister. I'll be out to me some Mamma Minister. What did you say? I'll come on you because me no say. What do you have? Sumi ya, we are possible. Sumi ya, ever since I had one young son. We are sitting outside the shaman. Yeah. And tell what you say. And so I something is I be a bit to your bow. Now, Buama, we are wood, you know. Be a what you said you always see as some cacra. Now, next I know be at the end of some maybe sorry, I be. And I say, Mamma, and friend Akosua Serwaa and Munyam. Me could yet to Mamma and friend Akosua Serwaa. You couldn't be an insanka, and I asked my court yet come and sit down. Sadly, conscious I am to tell with your work. Oh, be any hope to make a baby. Now I cut your pet. Now I have your pet. Put your palm many pounds, sorry. Now I can be a smooth seminar. Miss say, Mamma, friend Akosua Serwaa. Or no, yet, or Yamian couldn't before. Now, dear beer of someone a brab bombiano. And your brow, I will say, you pay the sanity. And Obegan couldn't be one young. Onyame bra nyame ahyehyɛ sɛ afei na me bra na so sawo me pagya wuti enti na wo bra anya wo bra enti wobetumi aka bibia enti no oyɛ sononko no ante sawo efiri sɛ adeɛ bi a ɔfam bia no nyame bɛgyina n'akyi ama animonyam ba ho sɛ yɛwo ɛne yɛde too wo so sɛ wɔpoison wo kunu and you what up now to me, Bianca, and I'm a young, I'm a much much of your cry. Mammy said that, me could be money problem that. The best Bible. Now, you say, and what her bra, bear money did the birthday tattoo. Platform can see us, would we be the parent was a man coming to me for. Who cried yes louder? You can't louder. Your panda with his ass, I would see. What we are singing, I'm sad. I'm Boabaso. Actually, we are actually. Young be that.
nya ya rebu na ya gina asamachi ya gina ha ya betena ha ya di court nsamachi ya wose esuamu ade ya di mu education iba ni e follow ya wose dumra bia ya atura ya tifiri ho ya ya ni butubutu tifiri ho ya wose church nsamu kira wo ya kira wo eno na aba ni ntiri ni akuniri me queen ni content media te hai please that na ya to be atonsa office bitimi transfer adwuma wo ye ni afra mo say adwuma na mo ye no munye no na kwan so sade mo ye no ye mfa atambidie na ye adwuma munni mpanyin oto ho hwew na case bi adeda ho ya kyena wo say mo brana mo behwe sade niam sitie wo fom na aboa mama hu sade niam sitie mo case sa wo ho bi practice kwa ma minim sa aware case scroll wo ho sa ade san ya tin batu e wa aware minim kura e ma Akosua Serwaa a sepa ya tena si kyeremu follow nsem beka ama bi ntiri ne akuniri ahura adwumaden ani adwuma pa ye ani se de esi ya adwuma from case bi abro ade ko de ka na ni so afika ni so abusuafo o men ya yetemu enipa bi don kro da bia me ka kire mo say enipa nyina ansay ensi ti ye ka asem a yenka bi ebinom na dia wo se wo tie nti wo wontumi nya bone ntia obi ana ntumi mfa bibi bone bi ni obi no obi so te saa bi emfa wo so hu ni se wi ase nipa nyina asay da bi na ma menka na wo hu niama kakra bi e wo ho na wo nti na maba ma dwene wo ho papa e wo so wotimi tekwin ka na watimi adama ho atawo minti ya wonsim saa mo akoma nya oya weekend tenten da bai ti e be ni abusuafo cases bebre wo krom ha onipa bi a wote ama no ne Ghana ha mesra mo nya ado ne die kwan so that look ba wo achi nsam ye die akire mama ye ni akire saa kwa enti na kontonchi media emu adesua hia ye no ye ni akire saa kwa emu adesua hia de emu de wosa wo so wote wo na afa bitu obrabom na ye ho adwuma sese ye wonim se ni papi wo ho a wo mo ne obema na so bema no oba ate marriage certificate no a edo mo ntam no bebre dia kra no anya papa wonim se bebre dia anya papa bebre dia wo ma fa kwan bi so na marriage certificate no wo mo kokosan ye bebre dia anya papa ebi so wo a wo dia na wo te ho no a wa dwi nyina aye so bema no woni na ware ordinance aware ma sensan krata no sorry say start kwaya krata na woto no remu na bebre enambram so woni bema no e wo ordinance aware mesra mo dia makọ hu ni nanti e ka tell say sa story na ye die kira ye report ba no empanifo titira fra yen am ye hu say omo follow yen entina sometimes mbetena sia me pese obi anso dia a oye na ni information a wo no empanimfo te no obra atandidie na sia information ne beko tinya ne bone mu ena ya na ye ka no so du me bi kra aja na nipa aje adwene se ba eja wi ase de wakoma wo de ka ne hia ne adwene wo de ka nya de nipa ne ebe receive no na ana case no a panimfo fra ye me ekodi de akira bia ni ama kira yan any cases egu police stations ahodo a enkofo marriage certificate ahodo ho ato so a wote aware na se a wo bra no ku nyina akoba
wadwiri nyina sa aware ni amote ase no mukuta ordnance aware mu nyina maka bom krata no ma wo san ye no yentam kwori ase na bebre enye papa brema ena benimo ena ben musa sa krata no mo certificate no ho efrista ba ko ayeyi kire ye ani e follow case no sa be ma no aye fast ma certificate no wo ma sorifo wo ma je mra mu de na wo se san no wo ma mfa nkoho no ma nipa bi e de sha ase wo mo sa de kwa asori de na asori wo sensan ye enti mra mu de wo se koda mra mu a wo kwa awaware ne da mra mu no eni ho so ne be ma bi awaware yam shi asem ne no miyam shi asem ne no enti mpanyimfo no pese ahunu stories bi atitis wo ho fifa aware ho a ebi dam sesi a because so ko catch obi sa na wo aware na sa certificate na ade ba me san ya musima kokota kwaje wasa sorry for kosan mu koduru kwa so na akopɛ signature bi apade bi di abo na mo di akoto asori ani ma ya word na masensan a enamram enti mo mare ha for bere erade enamrabo enti atisa de wo mare enti sachina asamaba na so o awase ekokoto be ma ne se enye sei yenkokọ nkotwetwam anasa hu hu no osori kurukura na wo se mo japade no wo kwa akogina maware so na ade akwa akopre wo japade a pacho aware bia na mrani mo ho enti dumra bia na wo se police fo bam no mo ye investigation fa ho ye hwese be ma no na bu oba ne bukata na oba ne bu be ma ne bukata emrani ni dini eche no ebi dem a ya je ni bi awo Ghana ha enti abusuafo emfa woni asem na ye di akire no enne niema amakohuhunu ni niema ayakohunu ni cases aya bia bi so akire yen ni de da ho ni de eguso ba awade na wo ti ase no wo certificate no yantam na kore sadamramu a bebre bia no wo mo ye ho adwuma wo kwan so enamram samaware se atamba na se e beche be ma ni nyina na e beche oba ni kura ni ye ni dai kura so wa hwe a obebra enenya easy sankodi ni papa pansam a obra ye kwa se pitin kwa bra kwa ba wasi kura gumi mi se na ma ye basa sanya sto ya wasi e ni mbadi nkomo ni e ma mu hu ni ma bi na mabu amanti anka mu hu ni amonya enka bi kura nke ye ma because ye wura mani mesi babusuafo ye dopo pa ye pesa ade ya ekoso ni mu adesua no mofa police case gugu ho ya aware a wasensan krata na enso enamram pa chow mama mo nya han ten amu onkrata no emu nsam ye yeti ene se Ghana ha de duma bi ene ba bi sa atimisi na wo ni sa abrochire de ene ma bi ho a edi se besie na obi a ote abrochire a oni so oni ni kuru bi ana oba bi aware Ghana no enu na ehu pa bebre case bi wo ho sisi a mekasai ye kwato wa abrochire ne de giti se Germany da rumba na mama akoso asa wa aware yi endo ma yo ma de o Germany tu se nkrata asam de ye kuro ma na duma bi ene ma bi watumi si ho ntumi nsi da e ka kira se aware ya ma krata ya papa na kuta nipa ya se ye krata sem bia ni ho na bi muti abrochire bre wabe krom ha be ma bia be ware no ni kuru te ha ana oba na te ha na be ma ne te ho ma ware krata no eda ha no ye ha no ye ntam bia nhwemu na ye ho adwuma ha ani ntamo ana kwim ani so abiribio eni pa di dabo ebi bra ye kwa bia boda ma bi ba ko yesi ba ta tifa ni tiri
cases na say cases wo offer hey who say obi si bi wa na chesa sorry for no ya week nya sorry for no onse ya bibifo pa na ya ha no due diligence adwuma nkase enta anye o so obi ni bibia ba say free call say nipa na ehada aye hwehwemu akohwe akoye checks wa akire akose dodo na anye di say bia de bia si asori ho pen anase bia asori o mututu o niam ye pa hwe akire ye hu say krata na bia ba na ye court no o mo ba be sensan no ete say dodo na o nya ko bi o pe no tirim say nipa no betumi aye saa enti krata sam awade bebrebe o mo ko ho ye kwa akwache ho ayi aba o kebe ye kwache ho ayi aba am ye hu say wo beri rasa wo hu na chesa awade bia ni wani records mu sam aware wani bra ka wo eti mu nsa kwa wani pa ni ka wo eti mu nsa kwa wani pa ni nyina wo kwa ba ni abre mrs wan ni nyina ante records anymore people be ala papa bi kaso obi marriage certificate to me printing printing as town sa ga de ne ma tumi kwaso de bi atna wari at 15 years abusu ko nyina akotena wari ase nim so asensan krata da ban mu so wari sa na ho abusu ko ti ama no ne de no kwasem ni nyankopon ani emre bi no ya bi kan na ade ya kan no omoa wo wonya abrochire pa na wotia enya enchira pa o ewo nkrata akuta was bi akọ na ase asori o because akrata bia won sa beka ase akrata den si e betumi aka se wo ba bi se ya ye bo fake marriage certificate mo bi entumi nti o ana bi obi tumi kofa bukata bi tumi de ye bibi mi se bo obi hu o abusuafo cases say real cases say sisi wo kro yi mu wa wudi achi na nwumre wo hwayen eye enhira kase mesraw sa fe na abaware bia ende ya adance opportunity kase de ma se wo betumi ahwehwe de ema mu yie wa wakọ bia na wonim wa wonye nkrata no ade achi a kwakwanya hwehwemu se ka be sahi ohunu se certificate na edaw dem na be ma ne dia ma wo se wo ne oba na da wo ntam a hye ho no aban mu da ho saa asem aware wo ntam a ehia pa ehia yedafo ehia ebia na baako ana be ma nyame fasa ma no akwu na abusuafo bi asore ana oba bi wo baabi no ono asore so ono na ware na sesa oba okonya nkrata no aye ne ho ade ampa wo bragu o sa be ma no wo nti de betunya yansa be ma no enka bia nka betwe na so ono so wawu ebia ono oba fro bi so ewo ho ono ne de nkrata da ka emi eba sa wa bragu and education ni I'm hoping say nka be kwa achi na sa wa bragu yem sheme papa enti sa dumre bia nipa ni bi wo ho a na ma wari we na secret no ono obi nim de omo ya obu akwa na sika bi na wo ho na asa wo de en de ya bi pie ya but ono oba fro e wo ho wa dwe o sam pna keke no omo twe na wo de o won krata ya ware wo ka ho e misrawo ade ati akohwe se aware na da wo no kuntam krata na ekuta wo no eda ka me ahuso hu
se enna ho a wo hu anamo a obetu no ntam sesie ansana daachi bibi boni bi aba keka yenko nanka ade we yatumi asua mu ade a nanka enniema bi tete say related ones crying to me and see dia boa nyina sesie ayete ha yese that room ba no ma Akosua Serwaa ware na edom ntam no e course wa abrotimam dia boa pa ejina mu no asedumre bi asan nkofo man bi mu de bibia atumi sie o see abusuafo when your department wa some dey come say department bi na am obi bibi boni o enipa bi adwuma omutumi hye ne mema ni bi nom bi go boys and cut nye department oh about this department go out to me office wa won benya akukuduro so ye fake bibi di amount sa na bad because edumre bi ebi wo ebetumi atresi I say still obi so okọ DVL na first yes go robo me so mda so on gina ni mu ho uduru ho no ye bibi ma wa won office ho entinya office ho won office ho obi na gina kwan na no so obetumi ahyehyɛ adwuma obetumi aye bibi fast di aboa wo na wo si yo ene wo so wo kɔba bi ba bi gina aye na adwuma no unim tu ready ye papa abusuafo ne bi ani na ho na asem we mu adesua hia yen medofo ntimi ntwan se bebrebe ya ekoso a yesua mu ade yi na wo kina na bibi ato mu miemfa hye ye ne amani nyina ye ene enipa ni bodu a wa abrochire na wa bagana mabehu obi ma ware ne ha ana wote ha na obi aba oba ofra abrochire na aba so abeware ukọ na ote abrochire na wote ha ena marriage certificate da ho nti wa adwen yo se eno ano no pa chaw bomodi a na ko hwe certificate kro ni emu why na entumi emwa eno de eye da ho sam hwe certificate kro ni mu na hwe sa ade na nti wote ha no a wonya hwe a wote ha wote osam kru wa abrochire no krata na eye adanse e dam ntam no sa krata no pa chaw eho asam to say bomodi a na hwe why na emwa na ebia na ye krata ene da ho nanso also there will be majority of Ghanaians are omusua de mfiri case mu yenim se omo onyame adom omo ba ye platform isu yi de ye busuafo yi ye de ye sua bibi pa mu nyina ye besua bibi afirim na atumi aboa na ye nyina yakoye nim ti we ye eniani mu de na hia part of education and na ye pese ye munya pa ti ne beduru ya ye se da bi ye nwan bu kakra nkyere mo going forward the free ayi ko bia no afa na cases na nkasa dada ho bi ye betam cases ni bi na ya kyerɛkyerɛ mu no ahunu cases ni bi ye dada ho eni se de bi titie nipa bi adeda dedam aware ekro ya o okwaware ko wi ase wakodam titumi na no to obi so wo akɔhan ahoho ade akɔyɛ obi ho ade enti wo ba na ebe ya ho ade no ebi di dem se sie nya agudie sa na ye ka no wo ba na ebe ya ho ade no ba ma ne ba wo pisa ba ma ni maame wo pisa ba ma ne papa emu nse bebresi ni atwresi kɔ ba bi a eniema kɔ so afie kura na ɔde ɔmo kom se ba ma ni maame ni ba ma ne papa ni a ɔmo so ɔmo de ni na no ɔmo nim no ɛna no ɔbɛfrɛ ɔbɛka kyerɛ ɔmo so wɔware ɛna ɔmo kɔgyaa no enti ɔmo ni ba bi ofiri mpo ba bi ofiri kura ɔmo nim na ɔba atia fa ne tirim afa na adwene mo police station ɛma tani bere ɔno kɔfa na busuafo ne maame ne papa mo mbe wasa ba ma de nkɔfom de mbɛgye aware nyinaa ya hoho ɛhe no ɔkɔ ko ba bia ɔba da bia na ba ma de ne kɔ no saa yɛ ba bia wakɔtena no aba abusua ɔbukura nim no ba bia ofiri
Dressa. Misramo. Yemfa case si dada hoyi. Ebi. Enye case study. Na said yet yakon cases ni bi no. Ebu o ba be kire mu case kro we die si wo ha. Ene na ye de ka ho na eboa. Na educational aspect of case here da hoyi. Any related ones SCC ne de egusu a esie no. Emu adesua a wo behwe na obi beware wa adwuma bi a wo se wo ye wo nkyɛn na ohunu sɛ de anamɔ no be ma na wo beware me no efikro na so ofiri mu na ɛhɔ na ofira mpa mo ma aware ne nko anya ye de etuturu ma no wotie sɛ be ma ne so wo beware wa efie bi a ɔde wo komba bia no wadwen so na busuafo ampa bi a wonya abotre kakra ma ho ade twam bia bekunu ebi a hia time kakra ti na first mpanyimfo na ware na ɔmo gyebrɛ ti emani mpre no hunko kwa ma ase na ade ne mekoche na ma me ne soje papa ne soje asem ba wi no aka kire so obetena area ha o e no de ma me ne papa me nya fidim ba bi ofiri mpo na abu aka osim enso de ya bi ya o se ba ma ne fie a ode ko kire na ho ne busu fie to omo mba ya ho ade no ma me ba akokora nye ba ma ne hu nipo obepa nsem bibi akọ obepa bibi afiri ho no wakọ titiri abrochirefo na ebi te ho no mo ware okrom ha ati ase bi wo ho no aware wo ha munhwe saa ho ni ye papa na munya adwuma ni nyina ye kama na mwa ye domo papa sempe ye frɛ saa ne ko hu cases ahodo bi a na wo sɛ ye bɛka mamusmusua mu bibi a ye bɛhyɛ da akomu ye papa na afi yakɔ ye nim nene ebi hia mi ye papa ebi ehia mi ye enne pa ne sɛ time a ba ye nyina time a ye ba ye nyina no ye ba ye kra na aka kra na ekobo be dabre na ye ba ye nche enso hwese ewiase wo ye adwuma pa na adwumaden a enipa hunu me ka asem bi a kire wo se ade bi e da ho wo wiase bi ampa chaw enipa hunu wate enye komo nyina na ye kogu bi ye kote ye betumi aka kire na de da be ba be ka kire pa na so nkran ewo fra dwuma e ma Akosua Serwaa adwuma nyame de ahye nsa ye me ka kire ne se ka wakoma etu ye mo me dofo na mama Akosua Serwaa me se wo sene nkunimdifo hmm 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 sene nkunimdifo ameno wo sene nkunimdifo papa de woni muntia woni una adim de akontia o anu asa me sori adi maame na tamo amadabre maame no saa tabidie no amane court asema da ho no ye ye afiri ho ana ya ba to agu ana wadi nkuguo ana wadi nkunim wona adim de entia maame Akosua Serwaa ah ah busiafo bibia da na akwa mama Akosua Serwaa me se bibia da na akwa no normal o de ekosu bia wa wo hwɛ me de ekosu bia normal o animdifo ne anyansafo ne abrempɔn ne animonyamfo anim sɛ yɛ normal wo sɛ si wo wiase ɛma nipa bia nkunimdie ne nyame purpose bi da ne so so ɛnyɛ easy maame Akosua Serwaa nkunimdie nkunimdie maame no no
Baby ayaka ansa baby aduru no asi baby aduru o maame Akosua Serwaa na brabom no se bia bibi obi ye bibi ade ayaka bibi ani ho a obi ye ama astai bibi time ya yo mu nanso maame no eye animonyamfo obuare ebuo no ankasa na ware a okoye aware a ne da no opanyi Charles Kojofu suntam no obu pa ade bia wo so ode ye e di protect sa ade ne bia no obeye aha eno di oye den oye kama ansa na ansa anfa na anfa ni obi na am na anfa o eno obi no am na anso anti Akosua Serwaa enkunim bi ni ba anyame asira no wadi nkunim na se titiru ni abrempon bi a wo munya abotre edi nsem wati hwa ade hwe side ha no ahwe side ha no mo tie kire titi wo mo offices ahodo no mo monitor niema timi monitor ade hu die tuam o munim die wo entinya wo ante ala kwatu mo so amfa wachi egu ho eze di aba no machi gu ho machi gu ho me pacho abusuafo ame Akosua Serwaa court na wogina no enya ade bi nsi wiase do enya ade bi nsi asase so do enya nsam tintin o ose aware da oni ni kuntam ordinance aware enti court ni kra ne so no nko na yeyire o ma wade ne koso wo Germany ti court di kan say German krata na ba ni ade no amfa fa ne memti no emuhunu no ni ade no na husuye authentication bi ni ade ankoso e be ma hu ya na chese ne man ka ada adi ama no eno different from say sa ware no wo ho ampa na koso ampa maame na ware no wo ho ampa na ekoso ampa krata no aye ka no authentication no a anasa niema na wo se fam ematemuafo ehunu no se wanhu a eno nko a kire se no nti aware ankoso wo ntama na open certificate bi adi ho ana enti court na court watena se ahwe se sa aware no okase course no ene nkrata ekuta no ewo ho na sa nkrata no eye ordinance nkranta ampa ya aware course ampa but no court no okoye as what case no tinti amaka kire bebebe nyina sa asem nti no court atu kudi ka hwe judge no se amfa niemem senka odi krata afra brochire ebe kroimu ebia obabu o fa beto wani ma hu ya na enti ase ni nyina ada ne ho declare but sabia na amfa no enti wa hu niema so na ma ni kire ma o kire se krata no ordinance enti se enti ase ani ka ma o court ba ko a okwa appeal court no ma hwen krata anim no ma hwe krata na hu se ordinance aware krata na da oni ni kuntam ana nti krata no asam no mokaka hu ya kwakan krata ho asam o court wo krata ho asam ya kwakan court wo ordinance aware krata nti so nipa sorry so o challenge aware ne sa aware bia ni ho no o challenge a dia ya de challenge ordinance aware krata asani ho biem divorce documents tibia ma me twene de no a na enipa bi so atwe se aware no kura ni ho nti aware ni ho agu yi oni abusa wo se wo divorce na wo de atwe no krata na o kire se ni ho ade twe no na obi nso ogidi sasa aware ni ho no no so atwe ni divorce no no mo de atwe
Ebu ade bia na misre why nti na ya misre no. Like to say Serwaa ordinance marriage certificate. So what boss wa jai. Obi timi ko you so bad your ho. Be kwa you so ba 50 times. Na boss ni Eddie no. Aware ba ku dum bi yesi na agu 17 years. Edum bi yesi 2018 mom e na ode krata baaye e se na nkopese ogu no. Afa de edum bi kra yesi wo ma ware ni gu na emom ya twitwa nkrata em. Edum bi kra de afa de yesi ordinance aware bi akra nkoso kra na aware bi akra ni hokra. Hey. Mama Akosua say one that room ordinance marriage certificate. Eti ya mo da so gidi say ordinance bia nkoso ewo Mama Akosua say one that room bantem no. Ya no abusa say ada no mo nko German embassy. Na German embassy krata na ode be certify say kwapim sa papa ni wu ye na aware da oni maame Akosua say one tem no. Ada na nipa ntumi nko ho. No musu nya krata ne emfa ma omo say obia ma ha ema German embassy ye hwehwemu bia ma obia krata bia leta bia sa na aware eda Mama Akosua na duru bantem ada na nipa ntumi nko no musu mfa sa leta no emetwa de di kan ni mo na mo amoda su gidie sa bre pa ejina mu ni bosha bebre ba mo chitifo hye mo so mo kofa ma amini di force aba a etwa mu kwa afo mo anya emre mo e wo media ne so ma mu hu yo ka so mo kofa aba wo media ne so mo kan o mo nya mfa nkyere mo media ne so e besi ne mo da so wo gidie ema okoka maame no e certificate na samo a na nipa da so gidi se ordinance bia ankoso entimi se ordinance ankoso wo gidi a woka yemfi ano saa so na eka German embassy ade letter a wo no kire se wo mo nhwemu no office ho no aware da maame Akosua Serwaa nda dum bantem e ho so traditional marriage ni ho eno e ordinance German embassy ho no so odi tum se be ma bi ni wo ba bi aware a na ya aware a obi ntumi nware bi nka ho me ka kire wo yo nyansa pop be ma se test no se wuti a test no enti sa kasa bebrebe na still be sa be ya oda so wagidie no sa aware bi anya ordinance course no broni recognize aware baako enti sa okọ broni nkratam so okọ hwe sa aware da obi ni obi ntam na broni tumi bibi ma sa ya no kra sa aware eda nipa so masini we ntam a e kira sa ya aware baako eho ye nware bienu enti kamepese sa German embassy letter no ba ya no a e call viral wo media ne so no aden no obi twe sa letter no emfa nko German embassy won ko country mo say any pay din tro to embassy kakraka say so Ghana ha no mo de letter ni bi kura ko to court o mo de letter ni bi ko to court enti ya tro mo issue letter mfantia sa letter no ana mo ntimi nya sa de no ko ka be ko bo kan mo nyam pa kan benya no kan yan mo nyam ketwa se German embassy letter no aba ye no motumi akọ German embassy wa akọ report mo de mo koye ne sa report kura mo ko a mo se enipa bi ede letter bi na media ne so a ebi call court a wo mo se free German embassy enti ye ba mo issue letter foforo
Sem free bu ho. Na nya no krese na aware bia dada Dumba ene Akosua Serwaa ntem. Na moma issue letter bia ma wo mo. Acho. Sem ma mutirim nso a mo a musim wogidie se na bibia sa ni wo no. Enya ma mutirim bia na ma kire mo nkọ ho. De ma na mbezi ho. Na mo nkọ busa mo nkọ report mo say. Yes, omo issue letter bi a kire se na aware da maame Akosua Serwaa nda Dumba ntem. Sa letter no a wo ma issue no. Efrom ho a na mfiri wo mo ho. Emfiri wo mo ho a wo mo fa letter foforo. E metwa de wo edi kan ba enim. Monko next week why? This uncle for. One best expect na ha mo muti abepae wo mo. Ade ti ani asa be ka chiro say. Na Maria bi ani ho. Yeah, rade. Edio. Me ba wi asemi TV do. Se nipa ba ko a eye mama Akosua Serwaa nda Dumba. Aware. Enya bibia de ya picture de ya video de ya krata bibia omanya enso da bia attack wo mo se na aware bia ni wo mo ese na aware wo so a yo my bro. Yeah, ya tembe kure mama Akosua Serwaa nda Dumba aware bia ni wo ntam enso wo mo pictures a wo mo twa ya aware abusuafo nsa aware kura de ma aware di mu pa eye ya na enipa e be ka ho no enipa a ya na Dumba bi e ka ho no e ma aware ho asem ba eba na wo ka na enipa ka ho a wo mom kɔ boa aware ne ka ho a e ma kyeresa wo mra kura maame Akosua Serwaa nda Dumba e wo customary aware a wo mo pictures wo a program ko so enipa tete ho enipa so hui wo mo sa wo ordinance aware a e kɔ so emu pictures a video kɔ so a you may kiss your bride e kɔ so enipa wo ha bro ni gina so e gina ho shira so nyina so enipa so hui yo wo mo sa wo nkrata e kyerɛ so ma ware so enipa so hui e wa adansefo e kyerɛ so ma ware enipa so hui ani asi yo ani na aware bia enu am ntem ma anware kra da bibia nkoso Wani ere no. Eno no dis. Shele hai. Yela to pa tala. Shenle. Shele hai. Shele to pa tala. Shenle. Shele to pai. Shenle. Shele to pai. Shenle. Shele. And I don't play Papa Tala a shingly mini yo. Yeah, Mano Papa. Na medicaka. Yeah. Uncle Swan in Temple, maybe Uncle Swan in Temple. Typical so baby. Oh, and it's okay. I'm trying to see now, next 2 years. Hey, who? Eddie. The okuta the customary aware ehun fonyini ehun bibia ekuta ordinance dia ehun pictures ehun bibia ekuta ne nkrata na dance form kwa aware bi nyina mfonyini ni videos wo ho setel setel
Hey, hey, na no am de chire mo na. Okay, am some de chire mo. Matias ye. Eh are chire. On se nipa na mfa chire ne rest. Am do funya izo. Oh no obi kwa ade. Na free ade na ye kana hyase ekosi na wiye ye. Wo hu bibia. Ti ye boso sa me a meka se ankosu nya no kore. Na me de chire me re. Ti mo mfa bi chire mo re why? Normal. Ade chire bi. Ni nyankopɔ ehu o ehu papa hwɛ side ni nyinaa o mama Akosua Serwaa famu a wo ahu sɛ nyankopɔn oyɛ nyame ade ani da hɔ saa da hɔ pepe akra no gyina akra se hɔ na no wɔ so wakyɛ papa no aso ahu ne krɛ wa ahu ne krɛ awari e kan yes mama Akosua Serwaa owari that number say a customer dia na pictures na mu na dansefo emfo nyina aka ho dansefo ati awari ase enyina aka ho ordnance dia na aka na pictures di video asu broni otina ho china awari aso that number o kisi na yira Akosua Serwaa ni dansefo akota awari achi nyina na egyina ho hey wow mami we de emo mudi na chi a wo mra kra o they said the answer will can okra na wo chirechirem ni nim adwuma e wo mo chese adwuma hyehyɛ bia nim ti wo mra saa o hia we ya pa hia we ya pa hia we ya pa ni hia nkrata asomasi pese me hwem na me hunu ade na me hunu asoma metumi aka ya ni ayi ama o mra bia kwa bia asem bia ode ba me ho no si aware no am sister Uncle Fankrata, Bra, yet me him now. Met me a can ye, me over castle, me answer met me a dear child, my whom crata be near the other. But I said, you'll see our 6 and call for them young or then come. Aha, media or then eka. I am so Fankrata, Bra. Now I have one, was some yummy yadu, or I one. Only now, when I'll see I'm now. Matria sipa, matria see. Mamma say a catcher also being now matria is here. Not just a baby. Just ah. Ombe ho de ebrebe e wo he to papa su bebre am say ade oba no anka no kra de a mintimi ntaa wachi o sika de wo bia na me boa o yen ni a kire nya hwehemu fa moa o pictures ya gwan video agwan o ma me kwa wa de bi o wa friend no me de dance ma agwan o papa ko bi friend no me de dance mwamwan ante o ma adwuma ya me den the autis mano den dia ya mi mani abra me ka ho asem no mi hu nkrata o ehu mfonyini ni ade uni mfonyini ho samba kra na beto tipa ya mami uni mfonyini ya ka mfonyini a pictures uni bi uni pictures wo ho adu wa pa betu ya ni mo opim so ready ha betete ya beti akoma sa pictures wai ko babra abani tuam sa abetete nipa ana o se maame na o se onu kunu na de ben no o se ni kunu no na kunu ni aware bia ono so our hipa our pictures wo ho Parents pa na mi ceremony pictures ni so bra mo ware ya no a oba ya ho ade ni aware wo na wukunu abodwa ba wawo na o ye na mi ceremony kese no abodwa se kuma mpo a fra abusua nyina ni ye oba na mi ceremony si aware o uni aware ya ni picture uni nkrata na ho
Ashi agbangwan and she agbang I was so abo matuam. Papa naming ceremony pictures in Ibra. On much every seen one walk and papa who naming ceremony pictures in Ibra. Or have and I'm to sell high. Selanto papa tala shangli. Hey mammy, oh my bro. And say no wine. And Selanto papa tala shangli. And Selanto pie. Shangli. Me say na wa to sa anwum na wa nye ye sa gestures ya me ye body language no afa nka ho. Me nyim tum da cause body language ne kra no enwum no ne kase pa ho de gina. Inshallah to pan me to say sa na woman gina no hwem sa na me enwum no. Atumi kwa wala ne ba ma awo wo ya de badudwan ante abegina aka kira me kra ta gbangban ho asena ade aba ne be de ade wachi. Una ceremony na nkura bebrebe no ba kokora ya tu ne badi wa ya kire se ba warefo ya ani so wozu anya ha na ba tete ya sa anya agro de yedi wa ha ye ni agro wa ha ani so asa kura bebrebe no aka wo ti badudwan no wo se sai esa mi tukura me se atwa come here e bia case na ba no unim ha unim da bia gina yi unim ha oh madam me na bro madam me na bre ahu na maame no na de be na ho ahwan am say aware ne wan na yamra asam say ya de ano fa ne ka kire ni pase aware no a ka nim ko fo anka aware wo ayamra asam timra asam so ya de adanse ne nkrata na keka asam de abra en pa wa haidi cases ba me di akire ida so be ka de wo ma kire yan ye di akire na ja to bo a de akọ na nsiesie bi wo ho na ye wuhia wom ni nsem kai bu a yakọ akọka na aboa me sara to the case brami akamu no kora eni nkwa adwa ato amfa mpanyimfo ne nkyere ahu saa de no ha na abeka na se be de wachi wuti fi a wuti nkofo de no a ye kan na woni agye na nti wuti ya de bre ye ha no eni edi nsamachi anam ka se case we de onfa nko ye ni atire kura enso sa prekwara mbema eka sa ye you know sa pre na mbema a part of your program omo ka nkofo a make omo ka asam go mura sa na mo ha me am kofa papa na video ne ba ye ai chakwa ba breast onya hwe ono so aso ba gya tuma me yakwa adwa to ano so ne den pa ma bi gya case na chi die wo se ka no kora kire wo tita ani afifi aba ni mai ba ku kuta no ba ku hye na chi nkura bebre na ma na ba no kora kwase me ba nyame ba queen the blessed queen nshiraba queen die nyame ashira no herade me boss ba ku de na hi oya na ma mi da bi oba na something nkura bebrebe
As I saw a bed in our side, man, be say the event, and any Christian. The event, the event, and say. And I'm sick now when you have been fat near my chest, and baby, oh, mammy, what are you about me? What are you? What didn't I know about my crane and crying out of the castle, auntie? And grandpa at the castle. Hey, cha. The boy was a queen, a Janet Chidi cry, or two Janet Chidi. Now, my power would tell one call for and what can the crane answer also one funny mamma? The end did yet, I got to say, Yawaran. There were never brave. I have one. And when stop him so ready to hope you. It's me, make a check, ma'am. It's a case be and the banners. Hey, I want my cherries. I'm some my cherries into the say. And was say, the mother also, a friend my cherries. Hey, I am my cherries. Mammy, they will teach you where. My cherries. Man, so much, bro, does now, Rema, oh, be inside. Now, and so, woman, bro, no, does now, Rema, oh, be inside. Yami, who are the master though? Now, so, woman, bro, no, does now, Rema, oh, be Yankupon, Yame, Busiafo. Yamia Shrama, my friend is Akosua Serwaa. Cases we say, be. The catch my cases are by an India, Baby, and India, Baby, and India. Every hour, Nini, on Tiasia. Tia, Mamma, yes, I want to be inside. No, at the media, good and massy. Miss say, pass out to now, Hunto. Mamma, when young said job, I see a son and council back, and to be one. Diana, why any pie and win and mass you? What's she saying was any amigo Susan and Munyam? And a mamma was just a word, baby, or a celebrity, Nippa Pucorano. Who swear? At the beginning, Nippa Pucorano. I lock at Musso. I lock to Musso. Not about Mammy and Papa Siaga. I see a warrant under ordinance. Now, someone nam our walker. There one under ordinance. Yamia to walk court. No, there's in a catcher and say. Now, what's a funny man never been never drew her. Or features our brands, money council, and us and the lawyer could see. Actual call, I know more train. I wouldn't see a dear some two brands of my idea. And a woody and now here. I never to me a boy. I may be Uncle Daddy, who crack and to you. So I didn't agree. Near the brands what to swallow, no person would have some mental. And today, what's in a command, Tonium? I didn't walk up. The other was a bedroom, then Sakanabia. Or the Quapi Scots. A best sabre, what I would say. Ordnance marriage Bianco, so ordnance marriage Bianco, so Mamma Akosua Serwaa. Any that Luban Tamno. Me say, court to high court, ho. Never catch that court, me say. Mammy be the certificate be a bagana, ha. Ghana Court of Competent Jurisdiction. Add the certificate in the right car, say I authenticate. So certificate, no. I am true, a fake. Na mammy, no. Ya, what only that room by the ordinance be a. And to me, wa dance the certificate in a fake. Now, a baby book court, not for so. Criminal offense. And to court. Me, Madame Spianisaka, Tana Mamma de Bayan. One pull,
Nanya papa, that room bang one ordinance. Namradi ni saw the krata ya anya papa. Na that room bang warino. Now a copper krata ya no crabbage in a port to her and running in me. Anna won't mean ye. Mintias you. And one say, ya worried the ordinance via only ordinance certificate via a fake only ordinance. I did my media court and I was sorry truck krata court wa. Krata no, they bet 200. You bet me dinner from them, neya, and neya. Ana mo kwa ba emra ni ni kasa na boss wo ante papa wo ba nante atro sa na ordinance bia do no dey tell ora na wo ba yare o da ko bi toro do so ana ma o ah ba ma yam hihie sa yam do pram da ko ba toro wo do so na asi so ado so de ko fa yare ma ho abra so wa sorry o pa kran fa ba ya kran ka ho tro ko certificate maami bi di ba Kumasi High Court hana wadi be gina court na nimanya papa that room anware na ordinance oni ordinance e fake me madam sia me woni mun police certificate ni mra e fake amra ni because e criminal offense muntimi ye eno enye e fake na anware no oni ordinance bia aloke ah abusia for the making enye double ka kire me sentasu because kasa na ye bebre omo ka kire mo se omo kofa divorce abekire mo e wo app ne so eno mo nsa anka nya hwe munya omo kofa ma me divorce every day many ho abekire mo anya ma me ni krata so ya kwaje o Germany ho abekire mo se oni da dum bani aware no so omo hye mo bo eno so mo anya enya hwe Ghana ha wo de sa krata na court entu court ho a kwa kachira court ni secretary na ode ba ha no na ya atro eye fake oni that room bani ordinance krata enu de wu ye a ye nya ma wonko ye bechi maame no na murade na di na nka akora ho atọ cause a criminal offense ye no na ho ntọ yeah ka fe de bara komfo ani komfo nyina awram bara komfo come hey oja ye fra na pa come hey Akosua oja oja bi amani he come for yari come yara come oja mo ye fra na pa come para come for titi emma oja bi ani ho come oja mo eri pa kuri mare ekuta na mare certificate also the court afere ya come mare certificate and ti ro anari wa come certificate na yes mo je cha kusia wa come hey mami shire ampara hey engosi yes to majana ya mi odise mo je kasase de obiara oba ne nchen Gisefe yes to majana ya mi ode eno na distant yen ai moja no obiara oba ne nchen moja ni be moja ni kasase de area emu odawu nokura mu ode nokura emu odawu nokura umre dare kwani da ha chikata we ma me na aduri bi we ma me na apue bibia na afa ma mi de ode ba mo opim so ya na me kan chiwe bra no gina agba no to chiwe bra no gina ma me kokonam de nko kan yasa woni hwe no abegina
If you have a job at it, Haradi Uncle Haradi Haradi. Bala confua coma. Yeah, no. That's it. Now I abusuafo. Ye hwe ba bia ye gire yi. E di said ye maame Akosua Serwaa said ni kunda dumba kan se ne ho ani bre. Yansa po me ba ma se ya test no why. Nyame nhira papa ye da waso se test ni sisi a. Na said maame ni kunda dumba kan se na ware pa wanya ntini ho ani bre. Na ne ho ani bre. Hey, ba ma be ka kire wo nyum so aware wo ba. Ba ma wu ye se da aware bi ankoso wo muntem. Ba ma na ebe ka 6 months 7 months am na wu. Odane ba da se kire ne yere. Ani Akosua Serwaa. Wo wu ya enipa se ye nware no nti anyi onu ni. Hey, mo ho. Tu betumi akokun we ye dinkunim. Papa, wani abre pa sa akun ye nti wani abra nam chocho nam media so wani abre pa. Obekwa na akosi sai. Abra papa na tie so kan na asam to ho. No de na asam abonyum. Akire wiase sai. Ne yira Akosua Serwaa wa repent ne ho ani bre. Enti mami ne ho bra bri sa na ne kunu na anim. Sa ne ho ani bre. Na ne kunu na aka kire yen e wonyum tuo mu no. Ana nkani papa ye nhwemu ahu sa maame de certificate no de ba Kumasi High Court no. Eye fake anya papa. Hey, anke na so ma de achi. Maame de certificate e fake abegina court wo krom ha. Kanya kwa na ka ba na media so achoro. Rade. Kanya na ba na media so achoro. Me think ya to maame no. Ko ni pa ni bre no. Ni pa ta no. Na ho afa na ware pa. Ni shira nti. Ni ho ani bre. Ikaka ni pa nko a. Sani ya lo ko no asem kwa ne nkwa na nyina nanka ohonto. Sanka ho to. Maame Akosua Serwaa the certificate anya papa be nyina court ha ka na nka ba na nta atwotoro e wo media so. Ode ana po ani kan o. Timi ya asem we na bre ana mo kwa na nkofo mo di wo machi akeka akiro mo na ode nam no oka. Ma adwene pa mama kwa na e pushi ball agum sa no. Obi ball a okoto agum. No abie wa adwene ni ato agum sa. No anu na akotena no ba bi. Ehu papa hwese de case bi da wiase na mu aye hye na enipa akohu adanse enipa wo nhwemu wa ahotoso se maame de certificate ko de ba Ghana court ha o sa de kwa appeal na nya papa tibusa se omo ka kire se aware bi ankoso wo mo ntam that room ntam no ene mama Akosua Serwaa ntam no omo ntumi nko Ghana embassy ho enkoje bibi metwa de embassy ne de ba enim ada isunti na ene wo mo nkọ court ho so na de maame ne de beto wo so mo nyina so ena mra ne maame ne ni ana o busa ho sa o de so butwa nto kire okra no adwene ye adwuma busa ho se ene ada na mo nkoye sa ko se mo nim se maame certificate no de aba Ghana ha na nya papa na awade bia nkoso a that means wa kofoje bibi na de aba enti ada na mo bia nye sa case no na nka ntwa na se ka mo wato mo ti mo ntimi busa mo kwachi di fo ya mo ma mo force hope yi mo musa mo sa questions we mama mo kwa de atu ball agu adwunu sa ni pa isu de bibi aba sa me ne wo ka asam na me pulling krata me ho to me nkyere me se bia nya no kurempa but the moment am puli bibi ya krata de akoto mramu no sanya no kura wa me ne wo twene mama o kwan sa gina sa krata no so e ma ye nje di me tie ni ye enti mama ho kwa bo bi tu ball agu adwunu ma ya me ya pa me se sa wo no obi wa asam
na nipa no ayamano keka na mode keka na obia ka emfa nkrata ma ya de ewu tna so na wodi nipa na komrem ama ne ho akire no ya na eden na emo baabi a baako ho beye den ne se baako issue letter na osi asam na America no me letter wo hu nie other side no ma praise God oda nyame ase fi so wo ahotoso se letter na odi aba eye fake ananye papa na wagina saa letter ne so na nipa ne mra ne nadi ko letter no odi akomram enti nkanyame adom kamonya case kase pa ya katsina mo nkofo na mo tu dust gum tirim ne se bebrebe ya mo kan kire ye da bia ba mo katsina mo nya akoma maame no aware bia nkoso onda bantam ordinance bia no we twem ordinance bia no it means that in krata no be pu ni ye e wo high court wo no ene ye ko gina krata ne enko ne entro nko court ho na krata no ye mamra ne maame no eni fi se oni krata bia wo so otumi de ba court criminal case kakraka sei ai betumi di watu fie bebre mo jeja mo ho saa ana ye kasa saa asa ko bre ni na to atwo kambre ni na to atwa I can't wait sank motumi asori akeka mo ho na nka enye kasa wo social media keke na makopie mo high court cause yes there was certificate na de ba court ha no enye papa aware bia ye marriage ordinance marriage bia nkoso nti ye be report no wa be bu court na faso e me say criminal offense o ni say bia ya agudi o e offense a ye fa ne se nipa we wo ye kromfo wurukani wo ye wurukani abebu whole court afaso nya asem ketwa timu case on sare kwaya no so mbakọ da bay Monday akofua abela mo twa ko high court wasa akosi ase wa certificate no de ba ho na fake ntino omo nche no na mra ne ni ko basa o criminal mo ko ya da be Monday mbakọ ahụ sama kire mo embassy ho sa mo nkwa embassy ho na mo nkọ kan kire mo say later bi akọ court aye no yesi efri embassy ho eno mo de ma yesa akosi ase wa na aware da woni da dum bantem enti mo de mo be report wo mo kwa embassy ni ma mo krata afoforo na mo fa metwa we ni na afi Mondays mo san ko court ho na mo kasa akoso akrewa de letter abebuka na nyina afa so na ne krata na nya papa aware bi ankoso ye nchi akoso ase wa ye criminal offense why mo be ko Monday oh ihe wajin kwana ukra be mi ihe wajin kwana ukra be shisha wajin kwana ukra be mi ihe wajin kwana ukra oni apa didi ame oye mo mabroi na ukra nso kom de wo dada ho akosi da be ihe wajin kwana ukra be mi ihe wajin kwana ukra be mi Vida opa hihewa ajikwa na ukra ebusiafo nyame o ma ne nsa so at the right time na so ye nipa wa hyehye nkunimde di wachi a o ma afa nso hwe bebre mu nipa beka se na se we di enka wasa nka animu ya nka ade ne ye adwuma nenso esa nkunimde nyame ahyehye nti o ma kwan e ma nipa ye na afam die bi ye na afam die bi ya ade na wo de ne sasa ade na na nipa ya odi gu n'animu ase no na nyame nso ama saa nipa n'animu nyam ehye ayekese
enti to me mpedi pa onya me hwe ayata no ana me de why me hwe kwam nya da jam de kota o because me meta ma nya me e me push nshira nko onya so de bebra wo mra wo me ni time sa na me se bitiri sa wo ta wo bi di obi ani shada so mo obi abra wo manya me kura bufu wo hira ni pa no kempe so anya me de mama Akosua Serwaa ko wo ka se nke ko sa first court ni mpo ene ko ed mama me no a nke gina ha hira de nkanya me hira no nanso nka level anka ebia nka bedu no kanya nei ene ti amansan na toto nsa frɛ mama Akosua Serwaa maami na abɛyɛ di pakɛse abɛgidin baabi a maami na duru baabi a asɛ ha nyame so bɛhyira wo a wontumi nkyerɛ nyame kwan a womfa so nhyira wo bio duru baabi a wo tamfo pɔbɔ a wonim so ɔde gu anim ase no ɛhɔ na nyame fa so ahyira wo wo tamfo ne pɔbɔ a ne tiri mu no onim sɛ yɛ ne guaseɛ ne ahyehyɛ de ama wo na nyame adane ne nhyira awati buana zede diaba ni be ara no se kwi wachiku ese kwi wachiku ana na awra bi hu nyina yesi mu akro wachiku o ndo da daja wa bo naked muni bi nyame ya samu muni bi nyame ya wa ma be naked no enchro ni naked esa anya ya wa ma bo naked naked ade a me ye pa no ahu samuni mu a maami Akosua Serwaa di niam bi a hwehwere na nyame de bre no ene de wa hya ase ye no minim se de ya na omusiti niam ase hey bebre be Akosua okrom hai na nka maami abone ho mpem na nka na lawyer fo okra nkomo de koye edumre bi lawyer kusi papa nya obi me se Ghana fo adofo mukọ nhyira na mukọ mpaibọ na mu bobi e de bo mama Akosua Serwaa abusua na mabrempo mamu ni ade a ya mo remfi lawyer kusi wate da bia meka adwuma bi obi ye bia wo yi se nipa na wo so usua adwuma di ye to nkyɛn a wo hia nipa okuta akoma pa no odo nipa na ade adwuma ama no se wo kwasi obi a wasua ade ne nko ana onim na woni akoma pa ne odo ema nipa e wa adwuma a wo ye ho a wo bre papa na lawyer kusi edumre bidia na nipa afa anya no e wo kuro yi mu enso papa no emfa hu ne bibia oye no kwafo na koma ye esi ye gina mu sanya nyame na boaye ebe di kai ko di nipa lawyer wo soro nyame mfa hu ne bia ne mfumso a wadwen wo se e bia wadwen wo ni nsamfumso bo ba bi so ye nipa bia so kra ye nipa sanko di nipa lawyer wa akoma pa ene wo do wo so nyame nsam a ka bia kanya ne sam no gira he trobo ba so ate lawyer kusi kasa lawyer kusi nyame nhyiraw edu bia nipa bi wo ha wo de wa asma koma no nim se ne lawyer no enso no aton wa asam dadaada e ka kyerɛw sama ma Akosua Serwaa nhyia lawyer kusi a
Oya no kwafo pa ni case we say de drum bi na nipa bi obi o tie chi oni say case ni ska wom nya lawyer bi a odwene wiase agapade ya chen nipa kwa ni nipa done tema kanya ni si agina hai ka mama be bre kra sensei lawyer kusi ha wakatu ya wosoro wate na abenya bi wasasi so ansa na oyire na oma na obusua munnim de papa na yesoma esombo lawyer kusi aye adwuma o papa so benya lawyer mpo wo ode odone akoma pa be gina wachi e ma dwene mu mpo da so me ebi etain so e gina mu ya case bi de wa lawyer bi de ye ma me ba ko bi wonsam we mu no de mu niam bebre ntia me se da ate me ba be bobo niam bebre a kere wo na mo hu na dwuma lawyer kusi aye nipa na ade ni di ni nsam ye kan no ya bre na nso wa boa papa wote bre ni bebre so se kodi nipa bone ni nsam anka nyina ya no kwafo odonipa wa akoma pa upe obi di ewiase bompa ye se wa unya asam de me bompa ye se nka unya na nso se ati wiase de unya asam a nya me be connect wa ma nipa a oti nipa nka odonipa wo suro nyame nya adwuma kaka o nya di onim ko akaka o de owo adwuma no wa akomam wo suro nyame donipa kasabre nka bra ya brand dem se kasabre kwanke ani munya ntete ye o nka adwuma bi agina konchira bia mpaye bia na obo ada bia kai lo ye sister papa ya nton maami e bia sem we ko dui Ghana lawyer mi shraw e bia me kan nipa ho asem papa on tida di se bia bone nanso ye nim se nyame wa hunu wakoma ni wadwuma pa na wakodu mra bia ni guase adi gu papa lawyer no ye nko di obi atem enti imagine se lawyer kusimu de krata eye fake ni ko gina court ka lawyer no da so te ho wonim du maybe e ka ni pa nkona nka na dwuma kra ya che free ni nsam no de letter ye fake akokọ na lawyer kusi da so ye lawyer ni wo kroma na nka oni de re report akokọ general legal council ni ade ama kasa wonim de amoka de amoti ase ankasa minti ase o se ma me na ordinance bia ni ho nkrata ye fake ni ade anam muti ase na me ba ko bi e won nsam yi mu ene lo na ni hunu wiase no ka bi kira wa obesu papa sami ya gina mu e ka bi kira wa obesu papa ka me kasa kira lo ya kusi asemi kan na wose agume ka beti ase papa ni edipo papa ni edipo wiase ya nkomo obi ma scan san ya kasa obi edipo wotina kire hwe na dwuma kira lo ya kusi mame ene honhom na fa onse na efiada bi kodi nipa bi nsam nipa ko mu no ya no ne katum ke ka ate ekire mu a ka besu wo mpa na atifia na wo ba yem so no obi so di agro Nyame o nyame o nyame o nyame o lawyer de waye bia nyame nim nyame gina wachi ti na nipa no do sori wo so nyame amomo ani nkunim na abusuafo de me kan kira wo ne se attacks akokọ nipa bi so ne de asisi no se lawyer William Kusi oni mama Akosua Serwaa de certificate na letter bi a eye fake court enka lawyer ne kura nka onyina ba bia wo wati so da so gina intimi court eba
ɛno nko ama unya ahotoso ate obi abetumi asɔre de enturo bi ahyehyɛ ne ho na ɔde adaadaa ne ho de akyekyere ne ho rɛ na nokora ne so de ɛda hɔ ɛda hɔ eduru mmerɛ bi na mehwɛ na nipa paa timi si wɔn ano nye nipa na enka nokora timi di lɔya kusi atam paa to mu abusa sɛ nti nipa paa yɛ ka nokora hwɛ lɔya nipa ɛkɔkɔɔta ne suit ada yɛn kɔkɔɔta da bi ankɔfa call stories minim sɛ da bi ɔtɔ suit mu no hwɛ shoe mu no lɔya na di ne ho ni sɛ lɔya yi kɔkɔɔto paa na wuhu papa yi a lɔya shoe ɛhyɛ papa yi ɛbasa sɛ busa sɛ ne yiri bɛyɛ premier ni papa baa bi arabra n'ani ate bi lɔya shoe ni nipadua so bɛsi atwa ne ti paa de nante si fam nante kɔ a ne spares a ɔbɛhyɛ na asɛm aba lɔya n'ani ate sɛ osuro nyame sɛ na nipa tumi di n'atam na lɔya fo ɛkɔ kɔkɔɔto yɛ amu nhwɛ bi lɔya kusi paa te si fam a lɔya shoe da bi ɔhyɛ shoe mu na ɛna nwa mi hu sɛ de osi tisi fo da maa mi kɔ hwehwɛ ne yere na mi hu yere wa pono sam se akɔ nkyerɛ mu wɔbɛ ba fɛɛfɛ bi aso na asa pɛnti nipa tumi di wei ma ɔmatam na mi hu afɛ wate ni ate papa nya bɛɛma papa o maame ɛma osuro nyame wa akoma pama nipa nya easy nipa ni akoma o so ukuru ni mu yie na wanya bɛɛma bɛɛma kɔ mo mpa bɔkɔ na ɛkɔ sɔre nante kɔ mountains bi sane sɔreɛ na nyame de akyɛw saa na o deserve so bisa wo yɛ ɔba papa ho ɔfɛ utwa aka kɔ mo te hɔ woni de nipa pɛ wɔ mo eti certificate ni de ha ho ai ai ti huhu bia kuro bi bire bi mkɔ so na lawyer fo bi ba na we ya na be interview na we na ba kuri juro na ba kuri juro na za kwa to be wo fuma bia ne gugu kuro bi am call ani afọ no hye wo boy ko school nyu bia na omoto amusi teacher na ne shoe no anowa ti ne shoe no ayesa kodo na ya no de agina kodo paka ushu sa kodo paka ushu sa kodo hey amusa tams ye be teacher ne friend paka ye be teacher paka ushu sa kodo paka ushu sa was me and you edu brem kwa na msi shoe ne kanya ya no mo get hu sa kodo paka hu I think the hu pa na ya kusi de bia teacher paka no ni shoe kwa abomereki o oba no na abomereki enu yen kan milk abomereki ha ha ni yankofo hello Come on, it's a queen. Heaven is far from you. Yeah. Hey, Adia.
Ere nya ipu ibia. Eh, the Mrs. Chapaka, what attend ni papa o school. Did you papa isa? Ye be him. Teacher Parker, who shoes a code war. Parker, who I was a former pretty much at home. Oh, we are not say you queen so. Crane and a crane. Eight episode 4. Mammy Akosua Serwaa. Ne ho ani bra ne kuru kan no. Enya agoro asam na ne kuru kan ye. Ne kuru kan asam maame ne ho ani bra no. Wa ani agoro. Ne kuru maka chiro say. No ye music prophet o. Enti du mra bia ne ma na ode chiro nwom no. Ontena se kwa o. Ohun ma chiro. Wo hu anu atchiro. Enti wotimi chiro nwom ka kire wiase nyina say. Na yire ne ho ani bra no. No ani bia oka. Che. Ran ma afo a involve on some way who do maybe more a time of nine. Na sa ba ya ehwe mo ahu so de certificate fun akọ Ah, chapaka. Shoes sakodo paka. Etebutefo de da ho no. Sa na be ba abaye. De da ho no. Sa na be ba abaye. Why? Kwa akoma to yem. Se kasa bebrebe pacho mon calculate mami. Ya call high court 5. Yeah, kuma say high court 5 ba ye. O mo Akosua Serwaa ni ordinance case ni hun pacho abosumi say ni. How many months? Kai mami abosumi say 7 months ni oh. Yeah, ba da kono. Ena nkrata asem bia o mo ka kire yen se. Enya no kura fama ma Akosua Serwaa ni certificate ni ho no. O mo de be kire yen e wo social media no so pacho mo kai. Ebi ye so matu plane e wo Germany ho. Wo mo hwe eye nhwemu efa wo mo registry ho ba bia mo ekwa aware no. Busa se eye da na besi sa bre sa nhwemu o ka so mo ye. O mo fa ho report meto media no so mam. 7 months before ba o de di asem yan fa 7 months mpo. Sasa you think say obi am try so okoye nhwemu bia fa maame nkrata no ho. Enti busa omo say ya from sada dada no ana ordinance bia de anya ordinance bia de ordinance very sensitive onda du ba ngare bia ne ade nyame adom o hye mbosa mo koye nhwemu abeka kire 7 months edi ka koy so ade de ka kire mo sa mo amukọ ba ma na ade esi mo kọ de mo ba kan na mo kọ hu de ko hu de ko de na etuam ji divorce ne bai bia so kai cause na media ne so asem ka so ba be kinkan ni nyina akire yen ebi kura ka so mo kodui o mai nhwemu ate se aware kura na on ntam ame Akosua Serwaa kura de ne krata kura wale obi dada ni nyina mo puli aba awai ya na mo kote emu aye din o side ho mo ko aye na mu aye din na afa de oni aware bi ane nko a krata na so de betira mo obi ehun awai boss na no wo so ko awe aba mo ko ma ame ne krata wale obi dada ti mo de ba no no kura benya asem wo Germany eba bi ntisi achi no Germany ho krata no so mo so de awale obi wo de betira yen adi mu document ane so mai adi asem ni just ma na asem bi a yeka bi atra ono so o kana asem so kuta krata
na the bisu baka afa ne hu bia so ka ne saa won kuta evidence bia but no so ka na asem bia ku evidence eh tani ba no ada na mo bresa eh ho Mshaba kusasa how many months ni 7 months ade ba 7 months emu ka sa divorce no mo kwaje aba na wade atwitwam ena bi su ka sa wade bia akra nkoso na maame na nkasa wone obi na wade ye enkrata mu nya awade na one da dum bantam entimu bekyera ye enkrata mu ma enipa awade da one maame akosua se wantam na mokwa am nyina mo de beba ewai ekyere na bi sa beka kyera ye nse that room ba betena Ghana ha maame ne de enkrata akọ wade wo bi foforo ama oni akọ de ye adwuma ntimo de ba hello nkɔfo a timi di mochi ya ade o cause me say na me sibusa question no tina ebu anu obi abebusa me esi wa kenkan letter na unya firi he na ma sese ah na me mble ku kwa wudi me kwen me radi yankopon na nya ko botra kra ho be me ho be wa hi cause me kan kyerɛ me so official ya introduce ni power ama me sɛ ɔno na ɔyɛ secretary ɔde yɛ nkrata aba entimi wɔ hɔ no asɛm de ama me kɛkɛ sɛ me hu yɛ nti wɔ sɛ me yusu dabi na frɛ wo yeah it's ya me wanwa pa call to create me rem kopen krata abekan ya me wanwa pa so betumi adi obi atia no ma obɔhye we nyina 7 months on fa ba akokora nkyerɛ no guso ka kyerɛ wo sɛ aware bia no okraw so okofa dance abrew onkofa bi mekyerɛ wo media ada so nachi ei so hwehwɛ mu ahu ba sa ko so hwehwɛ mu kra ko medical be bi akyerɛ wo ana ni sna akote no obɛka kyerɛ wo titaafo no enye ye obɛka kyerɛ wo titaafo no enye ye wahu ti wasa still aka kyerɛ wo sɛ na ordinance bia ni hɔ ɔde krata akɔware obi dadaada wama obi de yɛ adwuma ei ensam de maka bio nsam de maka bio yɛntumi mfa letter baako ɛmɛ baake de yaka bɛma kyɛw bɛ mu ana ehu o boy ehu o me bɛ men munyamfo machine tie shiti abusa papa chow TikTok moderator block you obi a why aha mu obi a enkyere na adwene madaro ma enko ye ni block you obi a
every certificate it wants them Yeah. I mean, yes, as a certificate to any back. Now, I say, I'm going to say, why? Also, gymnastics here, you know, in a worry, and I make some check. I am pretty good young, a man, yeah, vulnerable to the extent say sometimes memory eating pure and see what easy. Yeah, not a country for what gets so you say, Yamia, not showing young, say, about why. So if so if tradition, and if the cost of it say, no, it just certificates one. Yeah, get the mind. You see to say free on that To me, so my mom certificate. Mammy Akosua say one severe age we war Ghana interest name. I want to be near me out with no. Will be into full body you will see be sequel. Be sequel. I did see a 2 pence one. Now, okay, a puzzle and yes, we are not getting about Sylvia for an action. But me to be a jet. Say foods in the back. The back season. Oh, I know you have banana. That and what back. That idea, pineapple now back, putting on that back. Yami, Dimu, and the answer. Abridia, and the abandoned sugar for Lubia, which they say, we can get specific, and the abandoned boost your growth. That's what it is. Yeah. 80 say, if you abandon back, that's a wet Libya. Now, people know what you swap for baby. Maybe if you have how can we say about for maybe yeah. Say, and no matter some period be by 3 months, it goes as a okay, both spiritually and physically. 80, I give you this will be part, Yabra will be a young hands. It's just swim what they need them with here. And we say, in your history books, history videos, paper history events, about customer that why I know probably and so was your habit. You want to go pee, you want to want a seer, not give me more. Then you have it here, even you won't. The other thing, and they, and then my neighbor says, Serwaa, as a you. A bit too best in field to achieve field, you know, no. Everybody about customer, you better. So I get a little bit. That's better myself. So what I want, Sabri Muno, and I would see us here. Who would you be triple ye no? Lumba neck ye, Lumba no Posiana, for press conferences at no more yet. About real someone in them court, a year someone in them court. The PIFL who are saying, no. You will say you give phone lines every one of them, but yeah, you hear some year. And dear bad dear was soon. It's your papa. Was we can't hear. Oh, you too. Want to be a manka? Really? Queen, volume, please. Hello. What, Obia, want to be a manka? Yeah. Hey, no volume. Now what do you be? Well, is it a mote? But I feel yeah. I'm saying no. Oh. I think say a TikTok phone the normal thing. I feel yeah wow. The other person making you say
abrabɔ a yɛbɔ biara no yɛwɔ ho abakɔsɛm ɛda hɔ de sɛ nti nyame nimdie mu no adeɛ kye a ɛwɔ mframa a ɛbɔ adesaeɛ mu ɛwɔ mframa a ɛbɔ owia mu ɛwɔ adesaeɛ a ɛbɔ mframa a ɛbɔ saa so na fruits nnɔbaeɛ nnuaba aburo season prɛkɛsɛ season mmire season ɛnwa season fruit season wei nyinaa no ɛwɔ deɛ nti a nyankopɔn de saa adeɛ no ba nipa abrabɔ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛ benefit bi at that moment ɛfiri hɔ kɔ no ɛmu nhyira ɛmu mpagya ɛmu nyini ɛmu nkwa ɛne ne nkeka ho nyina wonya bi na de atoa ewiase abrabɔ akwantuo so enti sɛ adeɛ no duru hɔ mprempren na sɛ aburo a yanoa ɛbrɛ naaso na sɛ wampɛ bi anwe a ebi aburo no ɛbɛkɔ bɛsa aba bio no adeɛ bi a yɛsɛ nka benefit bi a yɛsɛ wonya wɔ aburo mu biara no walusu enti agye sɛ kɔba bio ansa na wanya bi enti ensɛm ahodoɔ atwa yɛn ho ahyia wɔ abrabɔ mu a yɛfa mu no te sɛ deɛ mmerɛ bi tete no kristo baayɛ a yɛbɛnya abakɔsɛm too hɔ nom a ɛnɛ yɛatwerɛ ato hɔ nom a yɛnim deɛ kristo pɛn so ɛsiiɛ asuafoɔ no pɛn so yɛnim deɛ ɛsiiɛ asuafoɔ no akyi kristo som yɛnim deɛ asie muslimi som yɛnim deɛ asie biribi a ɛkɔ so bi a yɛabakɔsɛm biara no yɛpɛ bi de to hɔ for daakye nti me question a mebusa ne sɛ maame Akosua Serwaa asɛm yɛ baayɛ yi kɔsii sɛ Dade Lumba ɛwuiɛ ɛma a yɛn nyinaa nya ne nteɛ sɛ nka aka mammerɛ mu no sɛ obi firi mu na sɛ ɔyɛ nipa kɛseɛ bi titiriw koraa sɛ yi a nka yɛhome so nyɛ da naa na yɛka ebi koraa bi a bɛyɛ sɛ na mmienu akyi because afei ne yɛkɔbɔ mpanifoɔ amanneɛ wɔyɛ dehyeɛ ɔyɛ icon kɛseɛ musician bi a wabɔ bra ɔyɛ nipa titiriw yɛnka ne saa na nka ansa na yɛbɛbɔ amanneɛ ne adeade no ɛkwan koraa bɛfa so bɔ ne ho amanneɛ da bia kwan tena sɛ wɔma yɛhunu sɛ ɛnyɛ amanneɛ ne amammerɛ ɛfiri ne wu ase ɛbaa de bɛsi ne sie mu ɛbaa de bɛsi na yerenom mu ɛnsɛm na gyapadeɛ mu nsɛm ne mmasɛm mu na abrabɔ bɛbɔɔyɛ nyinaa akyi no ɛyɛ adesuadeɛ kɛseɛ deɛ kɔɔ court deɛ kɔɔ nananom hɔ deɛ kɔɔ hehe deɛ kɔpem he ne nkeka ho nyinaa no ɛyɛ adesua kɛseɛ na me question ne sɛ yɛbie phone lines sɛsie ɛwɔ kontonchi media ha ɔdɔfo wo tie me wo ankasa no ɛdeɛ ba adeɛ na wasua ɛde afiri Lumba asɛm yi a ɛbaayɛ mu ɛdeɛ na wasua afiri mu ehia papa kwen wada roma pɛda bi si hɔ na yɛne atiefoɔ ndi nkɔmmɔ wei sɛ paa na obiara share an experience deɛ wasua ɛwɔ mu a ebi a ɔde asakra ne nneɛma bi mu ɛyɛ very important enti na medi kan kasa no meka sɛ biribi nsi kwa biribi bi ebesi biara no nyame wɔ purpose a ɔma de kro ne sie san sɛ asɛm yi mu no na obi a ɛbɔ mpayɛ sɛ brɛ asɛm no kɔɔ high court 3 ansa kora na ɔmo kɔpɛ injunction no won sɛ maame Akosua Serwaa di injunction di kan kɔto ayie de so ɛna court an grant ama no ɛna busuapani dada confuse kɔ kan sɛ yɛde na yie ama no sɛ wɔnkɔyɛ maame Brempɔma kɔ kan tam wɔ hɔ no mo no sɛ mo bɛkae saa story na ɛfiri hɔ nyinaa mu no court sɛm amaa no mmienu so nsɛm de baeɛ nyinaa no sɛ nka maame Akosua Serwaa nya ne justice at that time anaa yɛbua maa no a nka enhunumu bebrebe adesuadeɛ bebrebe nneɛma ahodoɔ atwa agu nyinaa no nka mma wo ɛnɛ obi hunu sɛ wɔte n'abusua mu a ɛwɔ sɛ ɔhwehwɛ n'abusua panin no ohunu nipa koro a wɔyɛ obi te abusua mu a ɛsɛ ohunu baabi a abusua no ne ti kura afiri baabi a ne nananom yɛ ogu a yɛkɔsie wɔn mu no ɔno nso so ɔyɛ de hyia anaasɛ wɔnyɛ de hyia obi kura na obi ahyia ne nua paa no nso onim na ɔmakɔ akɔhyia na ɔmakɔ akɔyɛ awaafoɔ adesua bebree wɔ saa deɛ wei a asie mu a sɛbesɛbe mprɛduasa begye di sɛ wɔn a wɔdi akyire a wɔpɛ biribi ahunu no ɔsua adeɛ na yɛnya nkɔɔ hɔ nom papa no meka de asɛnta wɔ certificate ho asɛm a na wɔkan maame Akosua Serwaa certificate ho asɛm a yɛkan yi a na kwen kɔpagya baeɛ sɛ ɛnɛ kɔnantenante mpanifoɔ bi naa so na ɛka stories ne nsɛm ahodoɔ a atwa agu a mpanifoɔ atitiriw bi a wɔdi asɛm wei si akyi di yaw sɛ bɛpem sɛ nnɛ Ghana ha
marriage registry abaya yesi hono mo a ye de commissioners ato ano a won mo fa proper channel na omo issue marriage certificate no and then marriage certificate ni bi ene na mabonten mu a ebi wo ho a enye papa ekofo di bu nkofo wa aware mu ye kan me yete ase se ye wo nipa bi a ya che wo mo a omo gu prison ebi ko prison ebi wo cells a yegusu di o masem a ordinance aware no a obetena kumase abehu oba ewo kumase na woso odo no na ono oba na hyehya aware atena ewo kumase be se mfie num no me konkran aba na wasa akohia oba afoforo won kran na wakohia no akoye ordinance another marriage enso so wo enkran ho within Ghana ya ofrin kran ho no mo a no wasa agura mu Eastern region na ehon so akotena ho no mo mfie mienu wasa akoye another ordinance marriage ewo ho so obi bebusa say sa certificate na all provide wode ordinance marriage no onya na hefa na secret wo mu nie ono be ma no onim se krata na kura no na wo oba no de be ware wo no ono de wonim se enye papa enti ada wo wani be ba ahoso no a ebi a wo pe enchiremu bi a aware na igu ana japade bi ho asem na aba ebi a bibi na asi a wo hia certificate no kwa kan wasem no sa brede na wo oba akro no wo behunu se certificate no eni aban mu eni mbra mu emfa blame nkoma asoye no a emfa nkoma wo mo because ebi ana wan wo oba no wa ni akire ahun baabi a na free ba wa ni akire ankohwe baabi a ye je sa certificate no wa ni akire ankohwe anfo asa ankohwe ase bi ewo ho ana wa ankodan ho adi wo ho be ma ne na di animu no ye bibia enti ode baaye no wagye atom enti be ma no momu de ono no wanim se certificate na da one ne ntem no enye valid enti wo ne betena be se mfie num fie du ene ne nkeka ho a so wonam woduru ha no aware foforo no akogye certificate ni bi no de ama no oduru ha no agye foforo akobbo bi ama no oduru ha no aware foforo asema me kan eye cases a edi binum kwa afiase ho asem ne ye kan saa no enti me masema me kan say maami Akosua Serwaa asem yesu yi ya be hu se marriage certificate very important ye shia ofoforo afefefe mpanifo de ka to ho ebe wi akire no na aye basa esan se obi nim de besi chinanti enu nti na marriage certificate na ahu hia onze so ushia oba ana ushia bema foforo mu a odo ene ahode a modi gura mu ansa na moya aware no soronko wo komanim na kukuru hwi ase ebom abambuo timi ba ahofunu timi ba ne nkeka ho nyame nko a ne timi ya adomba ebinum timi last dodo na agu okwam enti ade be na wo be ye de abo ho ban ebeduru brebini na be ma no ho afono ebeduru brebini na oba no ho afono ebeduru brebini na bia bibia si na muntimi ntoa so bia mu a ade na bo ho ban edi adanse se ampa wo ekunu ana wo yiribi ade ade na edi ho adanse marriage certificate ya ye ka ho asem ya enti endem mebusa wo se abrochiri ba mu na wo se Ghana ha na wo se hefa na wo a busa ho se wo marriage certificate no ne status baby a gina sisi e ne pomponso no etesei busa ho ukunu bia ebia waware wo no na wo so wo nware da enti hwem hu se o certificate awokogye ye no okogye no from right place ana na wo china bi no emu koye den ma wa sebe mpreduasa ankoye nsempi maami Akosua Serwaa oni marriage certificate ya enka aniguase be kano even say na marriage certificate say enye valida enka aniguase be kano ni tiri kura ye pa na say oye no obi man so ho na be ye din pa say ebia yete ha na pani bi be kan no national television so say
maybe certificate okobono Ashdown yet ya obeka agro enso so bia na wonim de woka say it me bobi wo Ashdown obeka agro but that every day free enti me kakra me kan say adesua kese pa wo eye case ya ye ka ho asa ye maame Akosua Serwaa case adesua wo papa ba ye mfa ni agro bia na wo paware ho nti wo fa certificate nya hwe nanso so suro de oben wo nso so kunu nipa na wo ne tu so ne so adesua wo all angles ekwa amamre mu adesua wom ekwa Ghana mbre mu adesua wom ekwa afie mu asetena mu adesua wom ekwa ye mpanimfo mu die so ofie mu adesua wom ye kwa aware mu adesua wom wo achi nsem edoso binim de besi kina enti yen kontonchi media ye ne ya dofonom ene ye community ye busua ya ye wo platform so both YouTube, Facebook and TikTok ye nyina no ye back class so de bia kwen ka no ye ba na se lecturer tena dwom se no so pu ne de ma ye wi ade aka bia ye de ye tase ni nyina akobako se besipa ne kozi na haban no ti de twa fa wo ho no a wo de no e bia besre me kan wonim ho nim de no fa bi entre ne entie ne de kwa entie no kwa fa bi fa boko to dwom fa bi fa tenetene wo ba maame Akosua Serwaa asem na aba ne ye ka ne se yi aware so wo mfa so pa eno kore bi fulansa bo se nkrofo bebre di o ma aware mu maame bi frame re bi e wo ha na wo ka one ne kunu asem se wo hia ne kunu anko wawu na wonde wate aware mu da nkasa enti de akoyi ama obi no ekoyi ma obi enti ye nyina no yensua mu ade ye na yemfa hye yetiri mu se ade bia ye bo ho mpaye se okunani a ne kunu afiri mu agya no na empomponso a wabeduri de nyame nam no so yi eye meka bibi se enka justice ba ntem a naso nkonya na temu se de ono no pɛ no kura ntem a ebi anka nyame amfa na ngurugura ma meduru ba bia wadu ye ne wiase nyina anim ne ebi anka ankoba saa nesu di nyame beye bia ye free se mre bi drui trust ma yete ase se na nyankopon eyi Israel fo afri Misrim asase so do makọ Kana nemo na ko betimi ayusu emfie tiawa bi e de akọ nanso so nyame nim die mu ne experience ne ne ma ahodo no ahye de ama wo nti ono ha pɛ ne bre se ebre se do be mo maduru enti wona wo free ase ni mpo no ebinom atimi ankoduru ahwehwe ankɔhwɛ nufusu asase na nyankopɔn de ma wo ebi anhunu de atwa ko nyina no ye memehunu se nyankopɔn hyehyeye ebre ene nkrabia ene bɛkyerɛ sɛdeɛ nyamaame no ɛwɔ ahotoso ɛwɔ akomapa ɛwɔ ne mu a da bia opagya nani a wɔse wɔn de nasɛm ɔde ama nyame no kwenta aka asɛm bi sɛ ɔno ne nipa nya asɛm sɛ ɔde nasɛm ama nyame a mprempren nipa ne mu de wadi bem mprempren nipa ne mu de ye bɔgye wo so wo sere nipa ne mu no ebia ye heliw nemo ka won ko a wodan mu a ɛna abehunu sɛ de wo yɛ no a ye boye nsɛm ma wo no wodi se ye boye nsɛm ma wo na ni kwan se ye boye nsɛm ma wo ɛdon ɛyɛ wo nu nyame ntem pre ene nkrabia ene bɛkyerɛ mo ma yensua mu ade na nyame wo ne ma pebria ɔde kyerɛkyerɛ ye ɛwɔ platform yi so ɛda mo ase bema eda se papa nyame nhyira pa abusenfo amen yenim se enwure wa nhyira papa nyame kamfo SNG electrical sansa na no gi number na be frɛ aha bra be kyerɛ wadwene na de nya asem ketewa pra 055 4227712 05542227712 SNG electrical we ye number ade be frɛ aha betumi afrɛ WhatsApp call betumi afrɛ a normal call 05542227712 Lady Flo G Mama Doris Nyansapo double sparkle Serwaa na Serwaa chese
Divine Charity. Precious. Anoche. Nana Kwame. Precious. Hey, and Abba the first. Cynthia Nuyama. And Abba second. Cynthia Nuyama. Mama Kenyina, Kwaku Frimpong, Kwabena. Kwabra Frimpong. Kwabena Frimpong. Kwaku Anochewa. Meju so. Yes, darling. And then they now see just so far. I'm a sheet. Yeah, good. No shitty, then no. Say divine work, you know. Once a divine work, they say, home is Sania. Oh, baby, would you know? Yes. No one home crying so. Exactly. I'm crying, Cassa, and then there's no Obama AC so. I'm never said I was saying it's a big contribution. Yeah. Because Yena, if she had dear, I was saying when we said the Abribia Mukasa case study, and he said, "May find a light that 50 times I'm back on to Assembly. I pick something from it and I work on it." Somebody mentioned me the track of also, I've been almost beside for family now and I got to tear. Mention me, so I'm saying, Mama briefing, but yeah, recorded one is now Sankuti. Yeah, I discuss it. Oh, now the woman said, "If I were a sem, any crata sem, any the moko who were caught, Makotia say were caught, and would the educate and ye in any nimnisa. Nippon do not your due diligence when you may be on. Yeah. Your funnel of face value, some ma, dear most of the time, I'm domoha, Naya Kofi. Dear so, your quay say, Abba, your quay crata way, my crata way, didn't teach, aha. Yeah, I am my secret. Yeah, but me be a video organ anyway. The bar across my bear had it. Thank God. No. Now, near Chile say, I am me. Yeah, say, yeah, Bema, dear, where they are Bema. Me, the Mikas will be to say, because me 100% right. Yeah. But okay, many member, you were at the issue, so you're from maybe yet a chance of me from protecting a year and man. So over Quaco will be not by mistake in na a baba go free bar. So protect would ye one more when no more abre, one more while we need your my amount. Oh, and son, I'll be mistake. I'm not company. Sissy, I tell you, I did see because I share the papa. Now, I did back also what a member why Miss Minima made the caress maybe because. Besi bema bia on person oba be di enim no e kawe because oba wo nyansa and no oba mean there any omo leading ntina na ye be the pa me kasa kwa na be chi sa asem na wo eyade obi ti because se wo ware anaso no oba po na ti obehu bibi e wo ho aka kire anaso obeka kire say we say this say Bema dear Bema or Becca said, yeah, Becca Bema dear, and now why good time, sir, wouldn't you? Unkwana and Yansa, Ukwana, Senyasa, and I was a sabo, so Ukran work out. So, a bini, and Yama Akosua, any is Shadia in a year for no, and Mamma, your line is only the enemy honor. Aya, ye may who say, and ye and Kwani to choir your Bobra, any man a Bobra, it's Mija or more. Ebe Trangana see a busy dying, and ye be away. To send a nanny and fair, my Akosua Serwaa, or be a chabu tribia, be dinner tembiano. Yakup on funny bonnet channel. Because Sawo body boy Ghana, I approach him pa, would you any will be dear, who bet you will be complain, in and Kolai. Now, some years say, and as soon as you bet me action bear, mammy, oh, there be a Mr. McQuay, Juma. Now, watch now, just a word from now and call Palano. Oh, never for any Biacos Don Palani in also. Now, Obia or T abroche, our didn't embar Akoja or Ghana. Nobody Bambiacos yet, no. Yakoponi be the papa, Yamini be tipa. So, when Timino on Batra, our broche, every pound put the only Krunianity, and so much Bombako Jawa Ghana, and a moment Tikruma. And I'm here, you want to discuss coffee in the Shamomba. On the ordinary money tran and chain, if you warm.
ɔde ne mba ne tena ne nkyɛn ɛhwɛ ɔmo a ɔmo agyini ne mba nyɛ obi anyɛ sansani wohwɛ ɔmo a obi anyɛ sansani eti no deɛ ɛkɔ so no te sɛ deɛ ɛka no ne nyinaa yɛ mpaebɔ ɛne yɛde bɛbɔ atamdidie ne deɛ meda nyame ase sɛ nkɔɔ fam nsaeɛ deɛ ba meyɛ sure sɛ yɛnyɛ side ha deɛ bɛka sɛ bi mpo ni hɔ because yɛn nyinaa yɛba classes yɛbɛsua divine line nti ama obi anya abotire ayi n'asom yie ɛde tie deɛ ɛkɔ so no which I admire nti no deɛ bɛka ne sɛ yɛda nyame ase sɛ yɛn mu binom yɛbɛhu baabi a nokorɛ wɔ na yɛdi nokorɛ kwan so na yɛsrɛ nyame sɛ baabi a yɛn nyinaa yɛdiri mu yɛ visi wɔ no Yakupon for your concussio on Popo. Timedam ase. Nyame hyira wo kwabena frempɔn. Yɛda wase papa. Nyame hyira mo pa. Maame kwacho ade efe was like the show. Get through that day. Na ho te say was mo nkoso unlike show. Mu nyina nyame hyira mo. Anochi James Michia papa say queen. You resemble Adwoa Safopa. You are too pretty. Keep it up, queen. Yɛda wase papa. Enyo nko an wakanda. Me guys are more pim so radio akwa frɛ me frɛ bu sa wonu ya na Adwoa Safo nyi ya keto so na na ma me nua babu na ne ba no na no de nyi say ya nti wo so waka enye wonu wadi kan akanda ma me kwa chiwa de efe see everything house for a reason yeah it's me that's papa na na kwa me o say na kwa me hu message why I'm a train manson. See, even today's show is very educative, Ankasa. Really, thank you so much. And Justin Diodosi, please. Mommy Serwaa is the only wife. Me that's the papa. And not James. No. More. Missing a message in them here. No, they are locked to me. So I feel to me kind. Precious, as we kindly encourage us and haters to like. Matia, like, Mommy, Amma, to say, precious, also what to say, or see they know, or see they knows that the truth, they know the truth, but they twice no know shit. But your number, Mamma Busa number is 0554 227712 0554 227712. Mamma Busa Madaroma. Sa pepe na number no etie madam ma patcho ni de kwais na make am for SNG electricals enso e de amount se bo modern akopɛ electricals papa na eto ella opoku eti say ella nyame nhira mo pa yeah the joy TV ni o ma feel dodo I see everything that has a beginning has an end surely sa pepe na bedru enche kra SNG electricals patcho e ba electricals papa cry the money be free Europe e be free US e be a local made papa cables e boy ma e twin kanea be fie ene kanea no kwan abefa so anya du fie ho no aso kanea e ho da bi nyina fa beto SNG so na baby a wo bia nso Ghana ye hia sa oni SNG be di nkomo ye consultant ankasa tu wo fie wakoto fie bi wo fie a wo dan wo han problem bi wo fie ho kanea asem na wo hia Obema wa advice no hu kwa befa so aboa na wo kan ya sem na gina na so wo fie ho oni problem no achi kan ya de bebobo ho dem ho afie na bontene ama obi ahu se oni ate na aye guy wo ye guy but o say adwuma ni nyina no wo betimi aba be ye ewo SNG na ya boa papa ba bia wo bia ye deliveries wo pedodo atu aton so ampacho bo modin a ne bra ya ka chene ne wo emra medi edwafie number ne to wo wate na wani baji ye pa SNG pano oye kama se one ne yere wo ma bobra wie wo ni ate wo abotre wo do nye sanna to papa oja afo elderfo bia we di elder ye kasa elder usuro nyame ne bia number 0555551622 0555551622 0555551622 and 020 3392 0203392 Timpacho ene yani swade hu ne kase pa pede ye kohuru ye no ye pesa wote ase ne se sa ware da na obi ntama ntitu Ghana krema wetim ana obi a ware Ghana ha akotena brochire ana obi so ofra brochire be ware wo Ghana ha ne ade a wote ha ma ware a
hwɛ hu sɛ nkrataa na mo wɔ no a ekuta no ɛyɛ baabi a na ɛwɔ sɛ ne nsa ka nkrataa no firi ɛhɔ ɛna wɔgye firi a wɔde ɛda mo ntam awadeɛ no ɛda mo ntam no krataa no efiri baabi a ɛwɔ sɛ nkrataa no firi yi sɛ yɛbɛware no aka nsɛm dɛdɛɛdɛ mepanyini koraa na ɛwɔ ɔfis ha o kwakɔgye nkrataa no nyinaa aba ne a wasan any problem koraa tiwutiri mu no yɛde berɛ a woma nsensan kɔɔ so no bi koraa ordinance yɛ ka obi wɔ onim sɛ deɛ esiteɛ bɛrima bi wɔ bɛtumi de adwene bi abɛto tiri wadwena ne sɛ ɛne deɛ moyɛɛ no ɛno ne ordinance ɛnso ebi koraa na nyɛ saa wasan ade foforɔ koraa na wasan fake adeɛ bi nti mesrɛ mo a momeɛnhyɛ ne nso na yɛammerɛ amfa angu kwa ne wiase mpanyimfoɔ se berɛguo ɛyɛ papapapapapa obi so ɛnam ɛkuro ho ne yɛhwɛ na yɛde ani ayɛ kuro na atumi aboa ma biribiara akɔ so enti abusuafoɔ mesrɛ mo adesua a nyame adom yɛsua wɔ ha no ɛno a meka biribi kyerɛ o schooling wɔ hɔ education ɛwɔ hɔ schooling etumi boa yɛn na yɛnya education nanso nkyerɛ sɛ wokɔ school nko ara na abɛtumi anya education daabi deɛ woyɛ bia even yɛabrabɔ yɛ personal experiences a yɛfam deɛ woyɛ naano wotwi mako no ɛkwan afa so twi yɛ no wowie yɛ na nsa akyi nyinaa hyehyɛ na mako no bi abobɔ agu adeɛ kye a wofa kwan foforɔ so saa adeɛ no a ɛkyerɛw no ɛyɛ education na adeɛ no Pacho, did design after free? Hello. Hello, Queen. Good evening. Good evening. Mami Pacho, now what to say? Who you na mo so e? Yes, you are pa. Where man ho ye? Ne ho ye pa. Me chia, me two voice pa. Ah, nyame nhyira pa. Mo boy, man ko po nhyira mo nyamo kese. Mo ma mo den so ko. Amen. You get a mo dia ko so nyina yeti. Mami se ye bo pa ya mano. Ye bo pa ya mano. Oni mama do po man na ye bo pa mo nyina. De ye sere nkwani ahode. Omo ka o mako wanto mu ye mo mo ntie bibia ekoso omo fa hye o mako mu kra e ma ne ha wo mu eni se ne kwan de kuta wo mu ye kra no de kuta wo mu enti no anye de obi ka na ye ti ne de obi ka na ye ti enti e de e yam pa ebo na ye bo mo wo mu nkure o pa se don chere da mi a bibia be de di no eni se ne kwa so de wo mu nsam tire na ye di a kire no again no kwa ni uhu se no kura nie wo se de uhu ya se wala nti ya de mi de se mi de mi pa de tem bia ye koso bia ye emfa kwa mami ana me mfa adwene ko no eno ano me do kwa ni se ma me no onye ni pafon obetwa ntro a kire gana manyi eni bia sin nti ni pese wo so di udi ebuo ma no o respect ade kuta no because ni kuno bewu no ma obi ehu se ma me ne yere omo obi ehu ye nti na de bi ne yesa ebe ye ne yesa pe nti empa na ye bo no anka o mu o ma nyina ya yo bye that's it ai mam Serwaa na mi da mam Serwaa da bumba mo do mam Serwaa o Daddy na do mam Serwaa do ye ntina na do no so ba ba akopɛ wo ne bo onwum ko be ye wo ho enwum be 60 se be 100 odo mi wood mam Serwaa na mi da o mam na fa ye na ordinance ka ho o ware no efia ware awie ye e wo Ghana na akọ Germany na asa de ko bruni ani ti awade owie no bebo ai frodo ne ka wa senu ada ti o de ne ka wa semi ade mi we ma to mi fa hu die me de makọ ma che hello did you sign up for free Mami ba ko pe so mami ba ko pe so for mami ba ko pe
Self mommy and then you catch you Year 2026. Yay! That means me. what are you going to take girls and minimum for? Baby, will be in tears of mommy. So, my to us, Kakra, to us, and I said, well, there is any more and more than. Amen. No problem. It's the question. Yeah, suppose I salon. Salon, we are set. We are set. We are set. We are set. Because we are not being that child with you. Now, can be. Say, what person? Maybe let me ceremony. You look picture. Let's go. I never am. Can it go? So the buyer do more. But I'm happy my 15. Well, I'm 15, but I'm going to Sir. So, reality, you're not sorry, again. If you are for buyer, look what you are for buyer. Except for buyer, except for sorry, buyer. The general may have already say, another thing. If you are sending pictures the day. Wow. Then, something maybe you can't send it. It's a young company. And this time I will deal with 2026. And I will deal with the people be a petty. Amen. Yeah. Yes. So that you'll be able to educate young ones, you'll be able to educate adults, you'll be able to educate and perform be a movie and such. There'll be a young couple, I don't know, that's a dear person of church. And they make it of time. And now, the word Zilla can say, well, I'm not home. Then, not situation. So, the real may be a common place. Or, I hope. Right? It's all for myself, not about quiet. Then, Yamusa on our family. Amen. On the ground and police for Engels. Engelsman and Yamutas. Amen. But yes, said to be deep, so it's our know this one. I know family. You know, it's such to be dear no years to be to be. The entire self. And the best thing we don't have. It's Amen. We can only be allowed to be better. It's a young one like this. It's a good $5.
Yes, I was just a year now. Amen. You're being by yourself. So almost a fair. The only way to stop me see, one uncle to tell you a town flower. Is there a make so much general? Israel for Yankoko also wants now. The 3 months 2026 year. Many people say, "You too, who see what? Say what here? No problem, no be here." Yami on Israel. Amen. Amen. Baby, when you say, Amen. Of my now I have been to be wrong. I need to be answered. That's it. yeah. Then you will be saying, now you can say, young done for your house because we are sending any beer to send it home. You may need to make this more generous. That was the brain. Amen. The man, it will show you not make us all. Man, destroy in the next more generous. Show Amen. Amen. That's papa. So, my mother talent version. For yeah, domo papa, in fact, Yankupon Shira papa, her time, yeah, by ye, now couple bear 9. Hey, near so ye said a city hawk. No more train, Kiama. How? Hello. Hello, good evening. Good evening. I'm Mary. Yeah, yes, ma'am. Well, I'm after what she see and come aboard and say, yes, ma'am, and I feel good. You, me back to me, so me dear. Tone and Tammy and Qua, chilling wine. Let's go. And my dad's a young country, and you know, I bet it's the Selling wine, selling to Papa Shelly. Selling wine, selling to Papa Shelly. Selling to Papa Shelly. Gelato pie, Shelly, gelato papa, Shelly. Me show, me de means a pie, and it de one na me de be yeah. That's Yeah. Would Station that's what they say. Hello. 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 That is say, mommy. Me do for me who you not swear. I don't know that so fit I na the yanko ponse. But I obey a man so want to say. Me who you pa. And there are there see. What do I about you so what you say over my nyum. Na me ne. Ai, na me Islam will be na. Hey, Christian, I'm going to go to the Sibonium. You say, Minisika, Medibema lawyer. Mini being so Medibema JJ, become my for the Radi. Medima for the Radi, or did they become my for
Yesu Bekwama Mida, Minitika, Midibama, Minibiswa, Midibama, JJ, become a phone near the Mammy Sewa, Idima phone near the other than the Kuma for the Dima for the Temji now for never be able to cry how it Mobrunia Samia, yes, say, only be a Samia. How you know, Yami, on the rich for on the come up for your dimmer for your tempting now for Mamma say one is the cow or the Bama lawyer. No, they be so the Bama judge, the come up for near right. The Dima for near right, on the come up for the Dima for the tempting now for Mammy say why you mobile only been to a mobile or the how you now ready on the tempting now for on the come up for the Dima tempting now for see only be our the Bama no need be so the Bama judge Mammy say what and they come up for near ready the Dima for near ready. On the come up with the demo for the tempting now for Mammy Serwaa my wife. That group and you know about my Serwaa to look my unity. To a little mamma. They don't say a come or say. So what they need me a muko. Akosua Serwaa, come at me. Jotin Konya me. Ode Konyamio, Konyamio, Oda Nesta me Serwaa, Konyamie, Ola Bibronia ma Serwaa si, Konyamio, Oda Nesta me Serwaa, so what's Yana Kofo Fista, ya drove Quawati, and ya drone your dog wine. This would be Nayamie, Nina Yakoa, Kojo Swana, me one way, yon tears the boy. Yeah, although the other room, you dear, a boy, let me see that all day, and so they want to go. Mom said, why would they look you? Although I don't know, force to my papa paid, although I don't know. Or say, and put yourself for being such a body. Me don't you know, and put yourself and show poor, and for that sentiment. Mom said, why me don't know, mommy, or don't be by your number for fees there, and drove you party. And you don't quite. This would be Nayamia. Nina, mommy said, one, I mean, one, no, dear show. Don't you show you move. See, they see I'm way. Yeah, although the other room, you dear. A boy never say no drainia, and so doing quite as soon. Mom said, well, you. What was your turn our daughter? So what I say? Now, what about the abyss? Oh, while worry, yes, there were any bread midday, any bread. While worry, any bread, while worry, any bread. Yem fa change ko toje biane dia na de nyumnia yem fa betre na di henne biane dia da di pefe hati biane dia da di pe eti mambo di dia wa tia no pa onko we so pati ati ya na no ba ko se me fa me di o ti me fa odi me ti ye de ro ma bom pai me fa Moja yanki mo, fancy you middle. Nimfa, would the Yamuja, would the Chobu muscle, the Shabu muscle, baby, the dog Kawachemico, my Kawachemico, baby, and you won't qua middle. Won't qua, Neko, won't qua, Serwaa. Nimfa, between the room, Nimfa, Moja Yankee, fancy you middle. Nimfa, with the entire muscle, with the Timakumasu, baby, and father, come on to me, come on, Shamis, that's way. Baby, and you won't qua middle. Won't qua.
Snowco, and unkwa, Serwaa. Yarisha will play on the bed. Yarisha. Nyamishra. Nice pieces way na that blue by mama mi Serwaa. And you may go was senior papa and you put me tron you tell we are singing a share. Oh, mam Serwaa is a swap. Who want any bram pa? Hana and say that. Jari Remwa, Coram Rofunpo. Musicians, you would have done a year crab on you 5 pra. Hello, yeah, me that for baby, I am for baby. Yo, Nana him that I want to friend out. For you, Mama. I have a number, no, no, my extra. I him that yo. Me patch start to say, why, me why? I mean, let me convince me, Mama, because you have Afghanistan back. Okay. One. Mr. Howell, Mr. Howell, already a go for me. About Bejina, I could not the amount of what they say. To say, why, would you mistake no fat Afghanistan back on Branco for be brew platform, no so our more train, Womunyamino. But now, Roma 1 2 years, my back. What is the why? Branco, when you mistake it, cry young. Oh, crap, why? Okay.
Ah, Yeah. Baba. Yes, no sound on YouTube. Okay. Abusafo nyame hyira mu nyinaa. Yɛmfa calls ni nyinaa nsi. Na nyame ya adom ampakyɛw. Yɛbɛsa nso abɛtena ase. Visit this is Tintini version. Enti yɛda mo ase paa. Nyame ya adom a yɛbɛsa nso ahyia. Why? Nyame nka mu nyinaa mo ho na wɔtwe awieyɛ weekend yi ɛnyɛ bɔkɔɔma wate. Yɛahyehyɛ bɔne wɔ wuo mpɛtu yadeɛ bi ato anim a megyina Jesus Christ wo sɔre yɛ ne tumi mu metwam na fiada firi w'abrabɔ so pɛtu wo nya wo dea ne mmienu nye ɛkyɛfa animguaseɛ ne asasabɔ nye ɛkyɛfa deɛ ɔhyehyɛ abama ne anim suo ne asasabɔ sɛ mmra yɛn so no yɛtwam wansesa no adwene a yɛbɔ nadane kɔɔ mo ankasa so amena bi a ɔmatu si yɛ ntom wɔ mo ankasa ntom wɔ Yesu din mu me ne mmienu yie ne adɔeɛ na ɛbɛdi w'akyi nkunimdie de kɛseɛ na ɛyɛ dea mprɔmprɔ yɛ nyame de afiri level foforɔ kɔ level foforɔ da bia ɛbɛkyɛngye levels ɛwɔ Yesu Kristo din mu ɛfiri sɛ nyame de adwuma bi ahyɛ me ne mmienu sɛ wɔse ɛyɛ yɛbɛyɛ na yɛabrabɔ anya positive impact ɛwɔ afoforɔ abrabɔ so na bere pɛ bi adwuma no nyinaa awie a yɛde wɔ ha akyi kɔ no a nyame ahu sɛ yɛabrɛ ne ayɛ adwuma yie no ɔno ankasa ato nsa afrɛ yɛ bere pɛm kɔpem saa deɛ yɛbɛnante wɔ nkunimdie no mu nyamu ne pɛpɛɛpɛ yɛ mu mesrɛ honhom ne sɛ ne nyankopɔn tumi sɛ ɛnyɛ bambɔ mfama wate ɔnhwɛ wo sunsum wɔ kraa ɛne wo nipadua so a wo ho ɛma asɛm nyame yɛ adom a yɛbɛhyia me dɔw nanso mekamfo nyame ama wɔ nwummere sɛ ne dɔm ne nhwɛ bia gye ne di na fa ho to no so na activate ne yɛ wɔ abrabɔ mu na medɔfo ɔngu w'anim ase ɛda nyame yɛ adom a yɛbɛhyia makra mu nyinaa. Wow! And then the queen